Idin de Nana Addae Gyamera Feyiase-Hene. Yenim se yewura ne mfie aduonum a ina yediye. Oye ne kese PAG Asanteman yanim ma Ghana fo nyina yanim ebe nyam. Se yafe foforo asan betoso adi mfie aduonunsia. Afasha kese a ewo mfie aduonunsia yi ani yewura odwira obetwa de ati Asanteman ho de PAG Asanteman abo Asanteman abaso ama Ghana ani ewiase nyina ehu se ade abroni krampo efre no culture and tradition eche ya mamre ene ya manie no enwui efri bra liura ani konformoche e kabo mo chichere Asanteman efri ho ebisi ne no amamre ne amane a ode to ho ede ye ne nwuma nyinara enne ye daso ho eno a ena ne ye de ye adwuma ntini yewura na koyem hene ankasa eneme mfie aduonum a aba betwam yi emu na ama ahenie aye fe ama ahenie aye de ama ahenie aye akono ene uko school ekudru sen unyanimde ekudru sen na wo pe ahenie nso ede aka ho isanse yura ama Asanteman aya akono ama Asante ahenie aya akono se wundim wasante sem nkwande a wama Asante sem aye nika enu na yegina saa kwanya we so edi Addae yura ase edi abona baso asre otwedi ampon ene nananum nhira kese edi amano se waye bia ma Asanteman waye bia ma Ghana man waye bia ma wiase amanyinara utie ye papa no medikan yakasa woni ebetoa so abekasa ekwankrom fa so mo hia no bia wo mo ne nakọ enkuta hodi a woni wiasefo nyinara edi aboa Ghana woni a empo o mama mre ene wo mama ne ene Asanteman mpo ese no omo nyina eba ha ebeje nkyerɛkyerɛ ifiri so omo fa no o mama mre ne o mama ne no aha ene ombe fafriye yura sunya ho abotre ede kyerɛkyerɛ obi biara de ohia woni ehia moa yempo otimi tuye de ekɔ amaman so se amamre ne amane yenkɔ kyerɛ ama yenmu a nanka sabi yensem fatampo enne yenya baabi agina enne yeduru baabi a yesɔre akonya so emayen enwuma kese a ewo wiase ama nyinara yewura woye bi ede boa Ghana man nia mekai se yene a yetriye yenya nanim adom a otu kwan a woso ye nsampo de yekɔ no yakɔ hu bi nche okɔ America mem wode mi kɔ bi eniema kese a no all pre ne ho ede aba Ghana nyina yekɔ hu yi Federal Express nyina nim se friend FedEx adwuma titiro adwuma kese awomo obibi ena so yesi ye shipo brewa ewiase afana nyinara omotimi ye edekɔ yewura ne omokɔtena ase
Because we be warehouses, we be depots in Africa. We do Africa. We from Ghana. We do Ghana mpo na mu nyasa since see warehouses mia mema masase. You regional no so. I must say international airport ye here say say adwumadi nyina no ebetumi aye adwuma e wa Asanteman international airport no ye wi nti ye ka say yewura ona e no kore wona adwuma wo ye dooso ebi a obehu se bi ye yewura ye bibi okuma se ne bi a wonhu ne fapem ana wonhu ba bi free ba na enwuma a etoato aso no na edooso ye di na chi America asema America ye koye osi minim se hospitals e wo Ghana aban so si hospitals akese bia hospital mi wo bi wo Ghana emu niema emu fidie a ye de ye adwuma company kese e wo Tennessee friend Metronics you run your motrase ni mu di nkomo e kwa akire a mfidie a ye de sayare ni nyina bi ejina yewura so e bagana e de nke ya Asantefo de se ne yechiri Asanteman I a se ne nke no ano no enso yewura so da bi we Ghana ni nko de me nana no Asante Foundation dwumadi a edie edoso mia me di ho adanse me ambassador to the foundation yenia yenkola yenia ye nananom yewura se pesi ehunu se ye kire o made ewu school a o mo hunu ene mia me ntisika na me fan test wo mo yewura eye sa de ni na wo so nkola ne hwe your competition you run to see who your friend Otumfuo community reading challenge and yet enkranko enenye kumasenko enenye krokese bon enko ye di akire ye ko enkurase ba biara ye ko testing kola no ya the books ko ba wo mo ye mo kan ye wi a ye mo aso be kan kire yen emi hu sampa ye wura sika o de share adwuma no eye adwuma omo wi a wo mo nyina ye yi mu nyina finalists a e be free mo aba no omo aba manhia e be kenkan kire ye wura mane hu sampa dwumadi a me die no e konanim enfie be miensa nan enum ni a ye hyase ebu nkola aboye homoden baby omo free ananka yen ntu kwan enko ho ensoso ye wranti yetimi akoho akoyi wo mo aba ehun sese wo kira akola no de obehunu enam reading challenge yesu ntino wo ma sua de akenkan ni mo ngoma schools akese nyina no enkola yetimi abesin ekobi ewura ni meka se ye kan de a nke yetena ha nke yenwie yen nananum mpo ono apagya ye de esi akonya so no osan ho ye ka ho ni ma kese nyina osan ma yibi bibi free baby empo aba no ono atimi yiw osebehwa wo kurom sa de we ye kwa ebe ye adwuma na waso wonsa me de akokuru me amete me say no hwan enso ene aban school mpo a ewo ha aye kakraka e sign ewura sa edaye so say krom ha secondary school abaha ayenya yemofre ebetimi akobie ekrokro ye mu enam yewura sunti university kese abaha nti yewura de yeka se
dwumadi a wadi no ye bo ho dawura ye nya brempo ne de koye dwumadi a ono akra no asade ahye yensa de wo ye de mu nyina mu nim dada nanso ankora ye nananom atia kodwa so edien na yewura oyema ye ya odi pagya yakodwa yi ama ye ya ebusuampo apagya twediampon ene esrama no so manye ninkyira ahodin wo mu yewura mfa ni ye ni mu a mpagya Asanteman ko sie wiye de wo na dwenem de wo na komam na nisuade ehunu na nanom ne mrem na Asanteman pagya enkoduru na wiase nyina kanhia ni ebodia ya boye wredin se waye bia ma Asanteman waye bia ma Ghana man waye bia ma wiase ban nyinara nyame nhira no ana henie enkoso enye fe enye de edamase wo saji fogu nyagwasio crossat na dwe kasange anase tutu abebewe tosumienwe asante madu kwande na ya mwakwa adisimaye oh my god Asanteman na mamu nyina kwaba ba mansia diary dwumadie yi so wo dwumadie yi mu ye dan dwumadie ahodo a opimso na ase etu abebio aye ne de oguso ye de boa oh my god nane wonyame asresra no nane Otumfuo yes kumpa na na mtu best Asanteman ema Asanteman ni su momo kamyo de to to mi no me ba na twa that's my man of bread and mistake. His Majesty Otumfuo Tutu II has since 1999 initiated series of developmental projects and has also solidified the chieftaincy institution across the African continent, thereby promoting peace and humanitarian activities. Hospital no ye near there is Kumase when Nana no free semuba and one of you Nana no free sefiba and one of you Nana no free then you know I never what the ani say na what you way na what you bia for we fidie no to ha na hye dwumadia ya to din say Mensia Diary proudly brought to you by PAG TV, the pride of Africa. Otumfuo Otu anantana yebise bisano Omiti breko tia bruti akono Watu tia botia motia konfine Otumfuo watu pia wonkojo mona mefreno Yedu eche nimsembe kwe Osei yesrono Suwa huwa kwa